2014 meyaree yafunyadeɛ bi ma yɛyɛ sɛ yɛkɔyɛ mu operation na makɔgye besia mekɔ bidie kɔ aso nti kɔbaa sɛ me papa bi a mene ne wɔ me mete Ramsey a ɔno nso te dompo ase ɛna mehuu no wɔyɛ m'adwuma no bi na mesɛ ɔfa yaw seesei a deɛ ato me nie nti boa me menya kɔgye besia no me nso mebɛda fie nti Wode kɔ ba a, n'agya, woba a ne yɛakyɛ mfasoɔ no de bi akɔtua besia no. Okay. Na me mede yɛ kaa akyire kaa ne ho na ɔne no kɔɔyɛ. Ɔno papa no mpo dii kan. Ɛna mekɔgyee dwa de tɔɔ mmɔtɔ ne ade na mede maa kaa akyire na ɔde kɔɔyɛ. Nti ɔkɔduruiɛ no, naawɔtwe na nyama akwadaa no fɛɛ sika no mu 5 million dwaneeɛ. Na wɔfrɛ me bɔ me amaneɛ na metire dzi yɛ ara zamena ma meyɛɛ kɔ ara na Mekɔkyee no, menyaa 1 million pɛ na me nua no asɛe sika no, nti deɛ aka kɔdii papa no hɔ. Ɛma ɔde load no nketewa no mu 40 brɛɛ me. Ɔde baeɛ, mesan de sika, memaa no mfasoɔ menyaeɛ, memaa no bi na ɔsan de sika no kɔeɛ, kɔtɔɔ bidie no bio san baeɛ. Nti ɔbaeɛ na nneɛma no koraa ɛnyɛ, nti meyɛɛ sɛ nka mema no nyɛ adwuma no bio. Ba kɛseɛ paa na ɛyɛ double axle no deɛ, ɛkaa no hɔ. Sika paa no yɛ 20 million, ɛna mmɔtɔ ne dwa a mediiɛ no nso yɛ 5 million, na ɛkɔyɛ 25 million. Eti 7 years na mete ne na mente ne nka na mehu ne ba na megye ne number wɔ no hɔ na mefrɛ no, wankyɛn baabi ɔwɔ na mebɛnya ne ba no ne madi kan akɔbusa no n'akyi. Ɔso ofiri Asuminya sɛ wɔbɔ ofiri Bɛkwae, nti mekɔ Asuminya ɛna wɔn sɛ no menim baabi a ne yere wɔ deɛ a, ɛneɛ menkɔ Bɛkwae kuro yɛ gu hɔ Amoafo, ɛhɔ na ne yere firi. Nti mekɔɛ no kyɛ sɛ ɔbaa no awu ɔsom baako. Nti mekɔɛ na mesɛ mehwehwɛ Sister Adwa, mekyerɛkyerɛeɛ na wɔkɔ kyerɛ me fie hɔ na mesɛ Sister Adwa ne nɛte dompo ase na wawu, mebɛhwɛ da a yɛde bɛyɛ ayie na makɔ yie no bi na ɔso wɔn ayɛ yie awie na mesɛ neɛ mehwehwɛ ɔfa yaw, ɔso ɔde yɛ afrempɔn sɛ ɔde yɛ abio ɛna maame yaw bio na maame no kyerɛ me sɛ meduru ahwenne a memmɔ popɔ na baabi a yɛdi asɛm dada no memmɔ popɔ na efie ɛsan so nyina ne maame dea. Nti mbusabusa ya na mekɔhu fie hɔ, mekɔyɛ sɛ ɔkɔ asɔre, nti metena ase twɛɛ no. Metwɛɛ no ankyɛ na ɔbaeɛ, nti ohuu me na ne yam ahye no na nso ɔfa yɛ mfeɛ 7 ni, deɛ wobɛyɛ me a na wayɛ me no, mabrɛ, nti fa me sika ma me. Ɔsɛ akua wo nti koraa makɔyɛ galamsey adwuma ama yɛapam me, nti yɛdi bronya wie a ne yɛbɛdi bronya, mɛsan akɔ, nti nyabɔtɛ mede wo sika no bɛbrɛ wo. Nti yɛdi bronya wieɛ no manhu no, ɛna mekyerɛ gye na mekɔɔ fie hɔ. Nti mekɔɛ no mekɔkye a ne nua baa Aunty Mary na ɔwɔ hɔ, ɛna mede too n'anim na ɔso sister mentumi nka sɛ me bra a ɔnni ha, ɔwɔ ha. Na ɔde me kɔɔ dan mu. Mede wo ayɛ nua ketewa. Mepa wo kyɛw. Deɛ me nua no ayɛ biara, fa kyɛ me. Na me sɛ mɛbɔ no dua. Ɛku ama no anene no ho. Na ɔsɛ ne yere awu. Nti ma memmɔ no dua. Ne yere mebɔ no dua, ɔno na ɛbɛtam no. Nti ɔsrɛ me. Sika no, ɔbɛtua. Obusa ne bra, ne bra nsɛ ɛyɛ nokorɛ. Wode ɔbɔ dua wo nkum, woma ne nene. Ɔbɛda fam. Ɔsɛ wontumi nte bini. Nti ma memmɔ no dua. Nti ɔpa me kyɛw. Enti wɔhyɛɛ me da sɛ menkɔ. Enti mekɔeɛ no, ankyɛ na moto abɔ me ba da kɔmfoa no akyi ne m'ani abere paa sɛ nka meregye me sika. Na maame no ka kyerɛɛ me sɛ me deɛ menya abotire no mfeɛ 7 ni koraa no matumi atena. Ɛnyɛ saa bere yi nti menya abotire, wɔbɛtuatua sika no ama me. Enti me me mekɔeɛ no na wɔfrɛɛ me. Mefrɛɛ no na ɔka kyerɛɛ me sɛ wɔn koraa ne werɛ afi, wɔanya yie bi wɔ kurom hɔ a 2 weeks wɔbɛyɛ yie no, ne bra mpanyimfoɔ nyinaa fi Nkran bɛba. Nti me mmra Kwasiada a wɔn bu ka mɛsu, Adwoada a wɔn bu ka no mɛsu ma abusuafoɔ no ntua sika no mu fa ɛma me. Na mesɛ mate. Eti 2 weeks nduru yi a mefrɛ me menda no na ne ba no ka kyerɛ me sɛ ne maame wɔ yi ase. Ne maame wɔ yi ase no na mefrɛ sister no, ɔsɛ anyɛ no nko ara ne ayie, nyɛ no nyɛ ayie no a ɔkaeɛ no, ɔka kyerɛ me nyɛ noa. Eti ɔkaeɛ no na mesɛ mate. Eti akyire no mbusaa sɛ ɔfa yɛ awɛ, ɔsɛ ɔfa yɛ adeɛ mi maka kyerɛ wo sɛ wɔfiri ha ɛkɔ Nkran, wɔnim baabi wɔwɔ. Ɛti wɔka asɛm ɛyɛ me nwonworan a ade nti na wɔfa yɛ akɔ Nkran na wɔde sika no mu 3 million ayɛ dɛn ama me. Ada wɔde sika no ma me su yi kyerɛ sɛ obi a wɔho hiahia mu na megye me sika no mede ayɛ m'adeɛ sɛ mede kɔtɔ fridge. Me maame ɛyare ɛda me so, me nua mmarima nnan wɔn mu nyinaa afiri mu, ɛti aka me nkwa, maame ani afiri ada me so, me ba nso ɛda gyi a moto abɔ no. In fact, ne m'ani abere ɛka kyerɛ maa maame sɛ wodeɛ mɛtuatua. Nti mekɔ a mefrɛfrɛ no ana ɔde 3 million brɛ me. Mesu sɛ ne tenten ne ntiatia mu ne nua bɛrima ne sɛ ne nua bɛrima na de me ka maame no sɛ ɔbɛtua. Ɔpa me kyerɛ ma mema ne nua memmɔ ne nua bɛrima ne dua. Na ne nua bɛma da hɔ na ɛbɛtam no. Nti sika no ɔbɛtuatua. Nti ɔde 3 million no ma me akyɛ mefrɛ no a ɔmfa. Mefrɛ no a na waka na waka wei. Ɔde wo ka sɛ 22 million. 22 million megye me sika wɔ no hɔ. Yɛ saa mɛkyerɛ no sɛ meyɛ ɔbononi ba. Yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Anima. Anima. Okay. Ɛma me mepa kyɛw yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Anima. Ɛna ne ɔgye ka ne gyina mu sɛ yɛfrɛ no sɛ? Mary, Ante Mary. Naaso ɔmo antua abɛyɛ ɔmo dɛn? Ɔmo antua a, maame no, ɔse sɛ nyɛ ɔno na mɛ ne nua bɛma no dwane yɛ, wa, wa, ɔse sɛ nyɛ ɔno na ɛsɔ ɔka Wose ɔmo antua a, wobɛyɛ ɔmo dɛn? Sɛ nyɛ, ɔse nyɛ ɔno na ɛsɔ ɔka no mu a, ɛ, mɛbɔ no dua. Because mekɔɛ ne papa no wɔ fie hɔ. To ne nkra ma me. To ne Ante Mary, mebaɛ, wo, wo, wosɔ ɔka no mu sɛ ɔbɛtua. Woka kyerɛ me sɛ wo nua bɛrima no, woka sɛ ɔni hɔ a na woboa. Eti ka no wobɛtua. Eti sɛ woamfa me sika amma me, woantua me sika amma me a, mɛbɔ wo dua. Meka mo ato, wo ne wo wɔfa yaw no nyina, mɛbɔ mo dua. Mɛkyerɛ wo sɛ meyɛ bononi ba. Ɛfiri saa berɛ nso, woatu, woasane w'abɔsoɔ ano ayi sika tɔ deɛ ani adi da deɛ a, na woama wo nuabɛrima no nso adwane deɛ a, ɛnneɛ ɔwɔ asɛm. Mepakyɛw, Ante Mary ofiri kuro bɛɛ so? Asante Bɛkwae. Nti to ɔmo nkra no foforɔ. Ante Mary, Anima na mekasa yi, mefi Adanse Adokwae, Adanse Dompo ase, Adokwae. Woama me ho akyere me papa. Wama me ho akyere me. Mebɛhu wo nua bɛrima, wo nkotodwe gu fam dedaa mu. Nkotodwe gu fam na wopa me kyɛw sɛ wo nua bɛrima no ne yere awu. Mebɔ ne dua no ɛnya no a, wo na wabɛte ne to bini. Eti wopa me kyɛw ma memmɔ ne dua. Eti wobɛtua sika no. Mfeɛ mmiɛnsa no mahwɛ w'anim ara. Eti megye me sika na ne kyena wotumi ka nyɛ sika no wontua. Ɛfiri saa mfeɛ mmiɛnsa na ma me 3 million so wɔyi sika wɔ ntoma no atɔ aduane adi dadeɛ a ɛwɔ fa yɛn so adwane akɔtena nkran deɛ a gyamfi Sister Nima na ɛkasa yi. Stella, wo papa mo nyina mo nim sɛ mo papa de me ka. Maame ke, mɛbɔ mo papa dua na mede mo ada ase, mede abusua no nyina bɛda ase. Eti mo fam sika mmerɛ maame ke. Tiawa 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 nkra no kɔ akɔduru yɛse asopa ɛnkyɛ asɛm te nti sɛ me wɔfa lumba paa mɛka asɛm wei bi deɛ nka magyimi koraa menka bi.